Obi-Wan Multimedia. Director Obi. Nancy Samuel. Director Obi. That's why I am here. Me who watch it, and I may be dim and come over to Madrid head here, my Mefahana, make a city of one city. Send me medical care and come about. That's on crackers, CB. I be Dimico. I am it. You are. Hey, ready and crabby. Any enough for me. Hey, I'm afraid so you this year. And you wow by this year, but Aso. Oh, I was it here. Now, no men, no cook for an on my copian so. Adea. Missa or say, at the property in Tia. Beme bia ba so be wale na company. On tia say. So far. Pleasure was over this year. Oh, now what can I say? Hope at you. Was it good? Me do ba so. Nye se bia metano. Ana se bia metane na ni so. Na mpanyi se mpaso re pa ngoma so no. Enya no mode o. Na mom ne yiyom. Ana mpanimfo kro na asa ka asem bi se. Bode se wonimusu obeye bia kọ. Enti wo a na wode na matwa no ho ahia sade be ya ada ache na se nya den enhie wo awunum se oseku mentohwe musu ahwe gu yi de pie gu ya ne aso yi na wakoya na makora wada pirebo mu yi edi mehwe ma na bra bo nsesa ana menya hwe ha ma ne nkọ ba bia enye me ma ne nkọ fa sa twafo yi na wo mewo ne nsa so ngu me fie ho na de ha me kura de se wokwo sa mbofure begu me fie ho na da chi amaba akokora me de ma pentenwo mu a me bo mitiri so atwen me wuo no wo beti ade se ya fra wo panyiri seku be hwe wo na ba ako na atwa hwe abonten ho no na me akokora me fie kakra na se ma ho ode kakra me kora na me wu a me dia bepere no na me be so le dia di sansamfo we e be yesa edi mama me ba ne ntiase se empanifo se sa pranso anko antwiwa abo a abofro so nya dai empa sa pepepe na me se asemu de minim nyina so de me yonko no sa pepepe minim bibia na so ya soma mi ye se me de bebe o na me de minim bibia ne kwa so ano abofra no de wo hunu kwato ani o se aba edi ko patio ma me ba ne hunu se me do ba no me pena asem mati se na melika ka me de me sonkra okomu manfa ma enyi sa yo ene na se ne me ba ho a wo so ba ho ma ye hie mo ha die na mbekọ no wa ti kire na bekọ no kra sa ya fa antifofio ma de sa no pe de hwam bia ba oh na me no se wo nwie de wo ye se wo wie de se se ba no so emia sa pepe ko patio se me yonkra me ti osu ban This year, Akwaba. Ya opani. Ekwaso. Opani. Ekwaso de aboko. Me yonko bi na yare fom yare. Na nokwasem ne se ye di na china. Ye nya no aduru. Na we na odomfo bi eyi masotere. Se wo de o ya de wo aniwa a ye hu akirichiri. O sa so wo aniwa ehu tra epo so agya. O ko de aniwa. Ana msi dabi. Ani emebo moten. Na matumirika. Na mabaha. Eno anti na menam. Medishie. Iti wasiya. Ubepa yaresa ama yonko. Opani mpacho sa pepepe. Medishie. Ahadi enye mepe na mbeti ha. Nene mpenimfo ene ye adwuma. Tuwa kanisa meko. Na makobo mama ne. Na do ombe seme no na be ka chire wo.
ha se braid ye damasem bi a kyerew so no. Ena esuma duro me. Ena no. Simbi a kyerew so. Ena mseme de bedam ma be pam komwa. Sakafia. Asema na kyerew so. Ena no. Abrantie bi na bi ne hawa bedam. Wose ne yonko bi ayale fom yale. Wadina so abatuma yi. Nana no. Obepe enwa. Sakafia. Katra abrantie kro no se ontu ne ho fi ne yonko no yade no. Na ekura emfa ne ho no. Onkobo ho agu. Ena edawase. Ena no bedamwase. Ene makramo. Sakafia. Façon de waduma. Opani. Akwaba. Ya opani. Idishe. Sibetumia. Entuna nsi ba biada. So ko payarsa ama yonko no. Opani mpache wo. Wo kirema kwesisan. Idishe. Ekura mfa ahono. Mpanifo se yemmo hu dudu. Mpanifo na asaka se obenyansani yebuni be yankana se. Mayen kwasi bibi nkyere woduma. Nyesa be guye ni mu ase. Madoma. Na biribi pen enye be kwa akosi oduma. Ade mu wache yan awie. Na biribi pen enye be se na obeti yase. Niwia nsuro. Na se enye dura suo na no a, ebe hu kwankora, ebe twa suo. Ye wakan sa mate me ya hoboa amia ko. Na honya ha. Na ube kumpani metio. Eti ya adwene pa. Na de ube duane no na ube. Unim sabe wa shameso. Tese. Mi timi nye bibia bi omo. Se ye nua ba ti mi ayira fifie. Na de bia ye me ya na ye ma rehodi se. Empanyimfo se. Unua nya, unua no. Unai no. Nye unai huni. Empuro ha mu no. Na before say wo bi pu na we. Ada abo bi pu na wa chi na. Kundo bokun na ni mu na ode bo huni yesi no wai. Ni fu na nka e bo huni yesi no ko ye no ba wi hede na de hede ni wo se na ka yitu yira ka. I won't say. Na dwemo kan.
Nanso, ye hunu no say ye nkra yo. Amponsem ne twene bo a. Nya aboa bia na achi mi o. Nya aboa bia na achi mi. Nipa bonifo bi na o magume. O me ko na me ko kire mbebe mu sie ni. Mo me enko. Opuepu ana obo. Opuya. Oba. Nya mo hu me. Ya nuani wo da wo he. Amponsem mo me enko. Ye hu ne. Me wo dia me yo. Ina me chamo. Ojudo. Kune. You know about him. Na, you oba bia wa pema bia hu ne oyoko kaka. Muni aba. Njo. Muni aba no te sei. Mutumi kire mi se di ositi anka bia. Amponsem ne twene bo a. Okamo. We go babu kumi no pa fusa. O me ntina san bo odwane. O me na kumi no. We die wadama. Enu aba no. Oye kokwa kakra. Again. Na adwemu nso kan. Enti me ne wo kasai ne kokwa ye ne die. Eya hye. Ahon. Nkwa na ahon. Si na adwemu kan. Adwemu kan. Ehu bi da mana. David. Nipa bi sa de mi hu bi wo yem patam ha. Abo. Ya na adwemu kan de. Abo. Amponsem ne chuba mama ne ko. Ebi aba hanom. Amponsem ne chuba mama la. Ojan hacha. Nsu we. Se ntwan we ya. Man kan che dan che na no po. Ansa ko twa man so nkuma abo. Kuma sampo bi odidi da. O da ere ebo hu. Oh, ebo hu yenko. Samu. Sewani aduma. Mu fi se meni fra ehu ade na mu da sokwa ebe da ne me atintina. Ha! Samu mu betena ha ebe twa me ntura. Ende me oduma me nso metimoto. Nana. Dibem. Odi humfo. Ema odibem. Ya anya adi. Odi humfo. Wada uruma. Umani yai. Yeya ni abefumo. Se yeja ye nan egu sira so a. Da sebre ehuntahu. Entwa ye ntontwene. Pepa na wo be pepa. Wada uruma. Mi yamabo ni afum. Na samu mu jamu nan egu misira so. Na me ntwa moto a. Ebe den e no tamo san be jamu nan. Emfe egu misira so bio. Ha? Nana. Yenim sa. Nanso fache. Binsi biem. Sorry. Na mo trase. Edanas. Yeah. Nana dume mi da kwa yemo. Nana dume mi da kwa yemo. Semwa yimaya, emwa be yimaya. Semwa yimaya, iso be yimaya. Misimu se. Mi oduma. Mi dimu funso amaye nyina. Mi da chem. Namo. Muntie ni ye. Nana yetie. Se mu free ha kwa. Sa mu bone na mu ye no. Mo mu nye bio. Enye bio. Nana me oduma. Sanya sa. Nam sa kwa mu bone kase ni bio mu a. Ende dia so sinse. Ene beba musu.
chia me pay mame. Ora. Ina kwa ba. Yeah. Mi dinde akoma. Mizu mi dinde Kofi Beku. Ora ina. Ja mini pa. How so much me self in exam do. Mini pa. Ena we na den. Akoma me mpɛ wo sensem no. Emfa ma me pa chopa. Then I'm the one who aba fie na wo beka kan sem say. Oh. Ena wo chire. Ya bedum. Meko. So Yabadum, so when you go Jalia, won't go for really? What do Adimai, you see, the poor papa no one meba. Remember two men, mammy, no be welcome. Now, almost a more can you say, Omunia baby, I now, Jemai read me now, but and I'm a more fifi. Now, you're more patching in an say when you are no or I don't know how. It's immediate, Miss Susu say, ye, I buy you ana. Hey, what of it? About what the come on, Tum. What my baba will be? And I will come my baba will be. O call papa no one. Papa nesi say, e di asem ne si ye. Eno na me patie. Bu ko fa baba wasem bia ba. Me call papa no hono. Papa ne ka kire me say be ya. Enka ye yonko ne yade no. Ye nya kire die. Efi se fridi e fre bibi ne kuram. Nti e be ya ka ye nya kire die. Asema papa ne ka kire me no. Enti wo so odu papa no ho asem se. Ajimai. Asema papa ye kan die, mimi odo fe die. Mi ntumi nkodi akire. Efi se papa no, o waniwa ayi hu akire. Didaji asem no kan ye no. Ajimai. Sabe mi odo fe die. Mini se jimi sem no. Na san kwasi asem we mini. Efri se. Ekura ye mfa ye ho no. Me no mi ntumi nkobo hu dudo. So what ya se? Nti me die. Odo fe. Ajimai. Anu die me no we ya adwene. Kire se Kofi Beku yade ya chi ene yekodi ya yekokuma baba wa ennempo meda mesunda ye no na obodam ni wom da yimo wo pamo me enumpo mentimi nso ano na mpese makodi obi ha wachi ti ano de na twi enfu no afia enye na nkam ne se tiwa wo ye wudi ni sa Chilewa. Na sonso de ye wanya ade. Okra de otiri nkwa. Nkanya papa na nka dable nka wawu. Papa na age wo. Nti wo kwa aseda ya adanase. Asem bia no ye ka kire wa ofa. Mama how? Hey. Na asede manim ya me hoye ye mantem ho. Njo. Ya wo. Na mo ya ho de na de mo bai. Ebi se na beti. Ye no ba na wayo. Na ye hwehwe. Ya hwehwe. Oh. Na oyila ya chedi. Oh, beye na watching.
na ya hwehwɛ na bepem sa abre aye Na ote say ni din di say Din pa woro to ne di ni din a oje do di fa ntema oye kokko nanso wenyi adwem ho ne kakra na adwene tiere kakra da ma oti Oh na ye kroma senso die obi a na adwem mu ha ne saa die ni hu bi wa ha da wo ebi mpo nso ntimi ma ha I cow.